Dɛn na yɛfi Rara na yɛaba ɛyɛ aba Asante a yɛde from edi akyi yi? Nea nti a yɛaba Rara a yɛfi Asante sɛ ɛyɛ member of Asanteman Council for more than 25 years ni nti sɛ aberewa tia wu a na yɛntumi nkyerɛ hɔ biribi Asanteman ɛbɛto Asante bia no na ato Rara na from na obisae no ɛyɛ agorɔ a efi yɛde fi Kuntaase ɛkɔ Rara na yɛde from na ɛyɛ nti yɛba Asante sɛ ɔbɛhwɛ a ɔmo ɔmo yɛ yɛbɔ twene na na ɔmo nyinaa gyina hɔ na obiara bɛpu na ɔhwɛ. Ɛyɛ Asante agorɔ a ɔmo no ɔmo agyae a ɔmo ketenkua na ɔmo yɛ bɛn sɛsia ne sɛ yankɔfa ahohoɔ bi deɛ yɛkura deɛ deɛ yɛde fi Asante kɔtena hɔ no nkyɛn sɛ yɛn ni keto ba yɛ pɛ sɛ yɛde deda deɛ na yɛ nananom de fi akɔ no ɛba Asante mu. Sɛ mo mpɛ sɛ mo bɛsesa biribiara. Yɛn pɛ sɛ bɛsesa biribiara sɛ n'aka. Na woba ɛyɛ Asantema mu a anaasɛ woba ɛyɛ Manhyia yi, dɛn na wahu? Yo, na me ba Asantema mu na mahunu sɛ wɔn de amammerɛ na ɛyɛ biribiara. Sɛbi fiti akɔdaa so kɔsi panin so, obiara ɛforo ama ɛdi amammerɛ a ɛwɔ Asantema mu akyi. Wohu sɛ obi wɔ hɔ a ɔyɛ akɔdaa so na okura pomponsoa, obi wɔ hɔ a na okura ɔpanin mua na ɔso akonnwa na ɔde ba, na kyerɛ sɛ anidie wɔ mu paa. Ɛkyerɛ sɛ ɛho ayɛ sɛ ekuo bi a ɛwɔ Ghana ha a ɔmo amammerɛ no deɛ soronko koraa. Sɛ ɛyɛ dwumadie bi sɛɛ no, yɛde mmeranteɛ ne mmabaa ɛna ɛyɛ because ɛbɛtɔ mmerɛ bi no na mo ayɛ mmerɛ na ɛwɔ sɛ ɔmo na take over. Mmabaawa ne mmeranteɛ no, afotuo bi na bɛka kyerɛ wɔ sɛnea ɛbɛyɛ ɔmo nso ɔmo de wɔn bɛhyɛ ɛyɛ Asante amammerɛ mu sei? Meda ase sɛ wabisa saa asɛm yi. Ɛno nti a mmerɛ biara no yɛba a ne yɛpɛ sɛ yɛn mmeranteɛ no di yɛn akyi nti wobɛhwɛ a yɛafa bus kɛseɛ ɛna yɛde wɔn akyi sɛnea ebi adaakye biara no yɛn ho dwodwo no yɛwɔ fie a yɛntumi mma na wɔn ahu baabi a yɛba a yɛkɔ, baabi a yɛba a yɛda, baabi a yɛba a yɛtena, feku a yɛbɔ ɛwɔ Asante. Nti a nansɛm yɛba pa no yɛpɛ sɛ yɛde dodoɔ no ba no na ankɔɛ sɛ daakye yɛyɛ ntumi amma na wɔn mma bi. Nkurɔfoɔ bi wɔ ha a wɔbɛda mo ase ɛfa dwumadi kɛseɛ ma bɛdi wɔ ɛyɛ Manhyia yi? Nokorɛ, na edi kan mɛda Otumfoɔ Ɔsɛ Tutu a ɔto so mmienu ase. Mɛda Kokofu Mahene ɛyɛ bɛrima ɔkogye asuo ase. Mɛda ne mpanimfoɔ nyinaa a wɔbɛgye Rara atuu ɛma yɛ baabi tena bɛ.